Also di ka dwala kola ni wie ansa na wo wadwale enni kwan se nipa bi adi na woda Abusia me ma wakwa ba emba Nyansapo TV so Nyansapo TV ye kan say na wagye me so say ye sane no badwemba kwan so ene so ye san edi ehyiamu bi o me sra wo say wo hwe me a e subscribe to your channel no maye like it na san share e fa maye afi comment no so hu hia ye mpa na wo de ato ase ho de amaye kama na dwumadie no atimi akoso me din ni obaya esuama ye bo a ene so bio me ne Nana Black Power ene di ehia na ya asem kakra bi a eya na eche ya adwen so kakra na ye ba ma waboa yen e won nti asie mu Nana ye ma wakwa ba bi wo e ka awodadie brofo ye ga se me di me birthday yeah I'm celebrating my birthday many age sa na yeti no ba ye ba twi ka se awodadie me di ma woda e hu hia ntimi che ne nko ho asem na de o de asem ba ida ne otu che ntimi che na asem ba ne nipa hu manim yie enni kwan se nipa bi adi na woda eni kwan se nipa bi adi na woda adentia ni awoda on se awoda na ye ka no da Nyankopon do be ba asase we su se kim no umfie no wo hodada nti unyini ni atifrim umfie wo ho na obenda hu se mi fie ye se mi fie so kwa busa mi menya 100 years was asase we so ti o se mi bisa na mi sumi hu me dia nti ubusa na hu mfie a obetwa eno na abehu kwan abefa so abetoto niema ahobo abeye ade ani kwan se wo koye because obu a onim ni mfie nti wo ya ade bi kura na o 100 years wo di agura 10 years wo be wo de second akunu so abusunya bia so ni mo daache because wo betu obi nti edin ya ni mo daache ade babusunya ni ti se wantu na mo hu mfie a wo benya na asase so abaye niema toroka na awodadie no de be ma wo hu ni se awodadie ni kwa se wudi ni se obi a wodi ni birthday bia no that day na ye ni birthday no wo be moto obi wo betima moto be se 3 hours bu a 4 hours bu a 2 hours wo be hu se woni nje asa wo ra ho onye wo kebi na udi wa woda no nti kra na ti mu ne kasa kire wo se body ni ya spy body ni ya spy nti no mo ni nko body no emre na ekwa no kra ndo ba be kan kire wo se be ma omre no na ekwo no ba office card wo se woji wani udi wa woda dabi ti ka woda no ka benya nka wanya be so wa check wo mfie e bia wo 50 years ti 50 years na benya na wasase we so a e wo seka bia 49 years na nka wati ma ji wani for the last na o de ahye Nyankopon ni monyam se akukuru hwi ase ene amane am ba fra mu enne no metena se menya bibia agya me mba menya bibia agya mabusua me so me ba e bia me fa ne mamu de ne mum de o de mabeduru de me da wase na mako asem na no yeden enti mi di ma woda na se mi fie na so wote enti se bia me hwe na obo ade ma me 20 years a na se ba woda bia no so wote ba ko enti o se me were humum se so wote ni ka se mi jimani se so wote enti o compare se u ba bi wani age se obewu di ho na pe wu bia mpe enti na wu wani age se obewu so on say sunsumsem no bebere na anti ase ye fa physical na age sunsumsem no ho on say o ma fa sa birthday no e dia sa ba be wura awalem enne obi ware a okoye court marriage a yesi ama ne certificate ye kan twa ye dia abasobode nti abasobode na ye dia ama wo no eni kwa se nka o ware foforo a ye ma wo abasobode e wo se ye twa mere bi se wo e wo so o ware bi 50 years ni so otimi no yere ne kotena ho koduru a ya bo abaso so anase 30 years utimi ware 30 years ya ye babo abaso na mo obi awale we obi wale ye no wa man certificate nne within 1 month awale na gu nti no de na cheso e chief driver me kana se o papa kekra so na obi aworo o de kai adwuma ka ne sai ya wo se me na nya bio waja ho kofi ho na be ye de aberew so awale na enne me no be jai ntokwa wom ni nyina yetimi maintain na asiesie se asene ketrema kro moko
to bon say wo didi abo say de kwa ka ketrema de na si yi so ho esen ne ketrema na nyantokwa na ba ko aka ba ko enso mu wi a within seconds no mo say sisi no mo to ma kwantuo so entinka obi ware a na ke atwa mfie bi ama no say o wutimi ko duru ha na ya bo aba so nti wedding na ye no emfa so obi ani so wedding no so fa so ni so de nti emfa so ni so no say enka nipa na ware awie no a bi a woduru ne mpanyin fie so emerewa ne nkokora e bi a 40 years e no matima wale na asore na ye blessing ama wo mo say o matima wale duru mpanyin fie so de a e wo say nyankopon timi hira mo ne ne sofo aye wedding e gina so de hira wedding so awale isu egu sofo ntimi nsiesie watimi aka abo mba ntimi nsiesie wo fa ho say wo ye sofo so ye wedding e so de ase bi o ka bom so awale ni sha say egu sofo be ka mo nu nsem asa e aya anyi wo so na aka mbom wo hwe akire so nti mabusuya na hira so na wo menye o ma wale na mo mutimi maintain na koduru de nyame pa no ma be ye blessing so nyakopon a bless wo mo ma wale na mo de mo anka ma je wedding titan be no me bless na birthday ni side ho no o ka asem bi ye me ayi pa o say be bia some within some moments bi no bia 1 hour bi 2 hours bi 3 hours bi utimi mwa sunsun na efiri mu ekwan efiri mu a adwina wo nchen ba nhye body nim bio ntubo nso bi be ka say oh be week nyina menye woki ni amenyale me so mente apo maye basa mani nje so ha bibi ba beto body do yale e ba itimi yesa ade no ha bon se kra no kasa kire o say pe bibi ye na body no e ba benya problem body ni nya problem so me de me kra wako because me ntimi nhye body a time ena di wuo ba o so bon so bi anya accident na ni ti na moja etunu no na body no kra na ka kire o say wan hwe no wan treat ho a body no yesa ya metwe me ho ena say obehye body ni musu na body ni ye body so I say oba tan ya wo a na ode ne ho nsu adware ne ba enye kura owo a onso bu o ne be adware wadwaye a ma me ni di kan adware wi anse na wadware akwara inso ba say inso ne ba kon na esi ma me na adware wi no ana papa na adware wi no inso na ba kan no da adware akwara no eni kwa say o yesa e so odi kan adware akwara ni wi anse na wo wadware so odi wo hu nsu adware akwara na utu kan na akwara na yare disa oba wow you bon say obu was me tu kwan na me mayale me tu kwan na me mayale okodi ba bi 3 days oba wa ha akura ni hu ayale bebo no oba ya so no aye okay mfa ne nko hwe bon say tu ba bi a udi dwuma pa ne o ba ne yale pa o obedura hu yale kro e o ne hu aye hye ohun na odi be 1 hour prim patiesi nso na di dware no wadi kan adwala wie nti ni kwa say o twon ho firi ne ho nemo wudi kan adware akwara ni wie dia uni ho kra akwara ni okay ensem ho se na o kan o ensem ho muso ede obi be kan tra se o mi de mini ho no ma me de ma pemasem mini ho bia na o ma mini ho bia sa na efiri se na kwan afa so a udwale nkora no ese ye sane nso wa ti birthday die they said oh yeah my party no yenyan ndi bi wo ko bitimi organize pa na say e obi wo mo kan say era borofo no menya de so ya me penika am say some fans obi anya 25 years mo kan say anniversary okay say e bia wa ready na wonya 25 na say bia obi do ohene wo ye ohene anniversary wonya basobode bia anniversary so ta say na mmom no anniversary do betimi adi ba awoda na nkasa na enye anniversary de unya atenkaboni bia wo ho te say na anu ya yewura edi 25 years ahini na fo timi 25 years ya wa ya de nti e wo say ye bo wa baso eno no nye birthday na no na wo kan wo de 21 years 22 years na say be di anniversary menya ni anniversary on say ade no e de eduru time say me be wu a yes o be wu an na maka ni nyina bom mine bom frete ube hu se ube o o minimum date sa minimum date say me 41 years the 41 years what 300 mu yes I come 59 years kwan da wanim kwan da manim ne mum ni nyina nso ya hwe yi
a wo se wo hwe nti won se wo mo ana tete no muntimi check date o mo de be wu no wo bo se na adwene ahyase se eba otirim nti hyase na adwene se won nwene a on se obi wo ho a o 30 years 40 years won nwene agro wo de ni so ma me wo papa wo ho adwene ne hyase eba otirim ono aka je tembre ni nka so hyase na adwene nti adwene aso totonia ma ndi nei na ja nipa nyankopon sa mo nipa biem akwati bro ni beka se reincarnation before beka se kosan na abibio ti na wo akola keto akola na adwene woni tim ipanyini wo se beto na blabo so to bon se san kola no ba mo nsam ya akese di wo se hwe ne to ne ma nyankopon ayi bibia awie yen san ko etu nya bibia na yen paibo nana ahwe yen fa wen kan o ye ka se nimdie ya ade a ye de wo ana obi timi de ema obi o me bai mama ne nimdie abon pa ya ama no ana magu nsa asere nimdie ama no ana yi sa wo nkwana se gise nyame na de dum wo so menua me da ase nimdie ye de wo ba ye ho adwuma ye nimdie ho adwuma kwan bezo onze se ya ka se obi adwene wo fom a na se onim nyansa kula adwene na anyini ene ya se obi wo wan yi aba adwene mu abie adwene tumnika me ma nko school bi minim die na nyankopon de ma me na nya school sem me die na me akire tete se obi a wan ko school bia no animdie nyankopon na de ma ni mum ye ho adwuma on se nimdie nyankopon de be ma wo adwene mu ba de ye ho adwuma na ye wano kwan be fa so abeka asem se wo adwene wo tiase panyi bi ntiase on se ye wo akola bi wo na adwene na peke onyem ye nyem no nya 4 months ya na adwene na peke bi peke 6 months bi kura ho 9 months na ya wo na wie no na wonyam peke ye this wonya be 10 months na wasanya another 1 year aka ho ansa na adwene na apeke na mum de ntia meka se enne no ubetimi ato ne se memfa nche mahwefo so mo de no ma de didwuma wo akola nye pewo ewo ya yedia na de bia obeye bia fa wo atum ni nsu a obenom fa wo kakra som koko a obedi fa wo kakra som ema no ebema na dwene mu abie na se bibi wo ni ebema adwene mu abie odi edisua de ye de kanya nsasem nemom nofo na wo nom ne de wo dwene nofo ne ye wo maame moja nti o se wo dwene ansa na wakasa nye se obie wa no na waka nofo no be kire wo se dwene ansa na wakasa nti obi a wa nom nofo bia no mo se na asem na yigiri ban eto nofo de hu hia na ni se be man twa nofo oh be man twa no na ejenya ejitu se be man twa nofo da na wawoda dabi na be ani se na hu se be man twa nofo muncha ede nkrofo anom nofo ya bedi mati ya be ma be ma bo akokura se den onom na yire nofo so ti ahye o pa adwen ede akobobla ntina ya na enkwala ni nim wo mo maame passing wo mo papa no on se yenye oba DNA be ma ne DNA se e moja ni mum do be maintain moja na ma adwen na ye adwuma na ye oba no o se onnom ni moja de se o pe moja anom wo papa ho de ase be so konom ne hwa e ho na abo sadati okay but ti ewo ye de fra nsuo amananom koko adwane obedi bia kwan aduane de memfa wo mfra o sa akwala so oni kwan aduane be shada me bisa wan bisa obi akwohwie gu nkwan akwala so a ye man kwan aduane nti sana wo fe no a sa ana obi wo krara bo so wo ya na onya black cancer na no foro juo bia bedem na ahonhon ba sa akwala ro ontime no te de ne bia do mani gera de wo aka ho akwala bi na one ne maame tifi watete ne maame a na tete ne de no mo se yemfa akwala ne nkomo ohene no ohene ntunufo no nko kire ni nyansa because na ahemfo ne nim nyansa ti akwala no maame ne ko aka ne nsem nyina wie akwala ne to won kasa on se obi agimi no wa mi na no ankasa hu so wagimi maame kan ne nsem nyina wie se ohene wadawro maame pese otete mbe na ba agimi ne ma mfata nkwasa sem ne gimi nkwa na odetifi maame kan ne nsem nyina wie na akwala no to maame wa kasa wie dia yenkoi asmo ohene ba kasa maame wagimi che obai o momu hia vudu cha akwala momu ni o se ya che otuna hindie ni ya kire o kasa
So what I say, "Ose man pacho we ayem ko." Come de me. We ye ji wajimi. Nti obi kasa na be mo se wajimi. So betumi hu obi no akọ school pa ba obi na no kasa. We dear. Kakra. Nana, denten bisa asa question no. Me gidi se wa dwe amaso. Denten bisa asa question, denten me bisa asa question ni. Boduma wo ye, akoma dwuma yi. Sabi obi adwen wo fom a. Nimde ne nya adwumu a, obetimi aye bi. Ne ba me da ase. On se panyifo kaka se bi se jimifo nkom. Jimmy Bonko. Na de obi a wajimi bia na bosoma jimi. Wajimi abosoma jimi. Sapom. Aya na nye se fa onyansa kosisi obi. Moti ya pe obi o ye smart. Moti ya ompeni pakese ye kura. Moti ya mpe obi na fuso. Tu be hu moti ya komfo obi na o eslim. Obi a ne ho ha adwene tumlika. Se de be ya obo na ni kire kura be hu do peso o kire obo hwere ma obete ase. Na obi a ohwa nkoro mo bebere kura bosom ntimi nka ho. Because bosom e sunsun madwuma. Sunsun bia mpe obi a wajimi. Na me sore na bibi besi na me ka kire ohwa nkoro mo ade ja me na ton. Bosom mpe kwase ya. Na setete no kura na se wo ye bonkuma bosom ntimi nka ho. Bonkuma. O twere bonkuma bosom ntimi nka ho. Se wadi demo a bosom ntimi nka ho. Na bosom tan no kura se akoko a ye twa ne kire. Wo hu bi da. Se akoko ne on se akoko dame bi wona pampem. Akoko be ma no dame bi wona pampem. Se nwansana ha se ha na utwa efiri ho a na ekuro ni wu a ontimi fa mata no. Abo na didem onni. Se wo hya akoko nso utwa ne nan kura hya ne nso a onni. Kontwa onni. Abo a wadi dem bia ne ho abosom no ope. Te bosom no ompe obi asebe ha wo ne ho. Na emom se wo adwuma nim na se bia wo how to se bia akom nim na bia wo mu na bia wonya bibi ukopa aduru bi na bia card wo hwe ma wo na mu bu ya bosom no onyiuma na emom beku ntem. Onyiuma bo beku ntem. Ontimi mfiri wo so. Adenti na oku ntem. So wadi dem. Se dem de nso aba be ye. How ababeto nti so benya 100 years was asasi so na so watwa 60 years kura 40 no ontimi ntwada. Bosom no beku frede. Because of them na wadi no. Ti sunsun na kwa egu na nim asese na yere na didem na emom no wo fa wo dada ansa na hawo na eba wo ye den obeku ndem yakomfo ne adwene nko nti wo bo wo se sunsun bia no nante a unyini nche enye nokre obenyina nche na emom edem die ba wo ho a anasa wo de nkeka wo bi keka wo ho a na yeso akofo obi yire na ogubusum na nim ase a onche obeku ompefi nti nyese oba wo so no na onkwaso wote dabi na emom haw bi ba edem die ebi bibi nti mo se yakotwa won sa na mo wura free so on kasa ono betena acha 2 years 3 years frede na wokọ cause wadi dem babi o won ye de sere no na ontimi njaawo o jaawo so be ka se o yiri di dem na o jaa no ti yenhwe mma no bebre na etimi faso aba asetenem se o yiri decide se o be jaawo a eye na dana mani nyaawo no wonko na emom no on se be ma ka se o jaawo ba ya na se be ma no pa oba ne pa che oba ma timi de che no ba oba ka se wagyawo na se ukopa che no de che wa cha se we su kra 2 years adente wan fa nche obeku on fa duro nku se wo so obegyawo na wakopa sofo bi na opanyi bi ofere no na wabadwa to oba ne se ma maka ma timi twa no ngofo aduane kra no de si wa de ti no onkata so yi atete ni ma bi odo be fam no 2 years kra mama bi go wa 6 months pepe on na ekọ de ensem fatam kwa ko so nya decide se ompe bi so ti se wo ye nneema bi a emfata bosom no e ka se ompe bi mu a eye wuo no okeka ma ho na modwuma ye ne ahwe yie ne nam hu pa akom te se driver ni ane bo afuo emfa ntuka bokum krofo ma akoma wo sora nkotena stie ni bo befu a nti so fi se wo befu na de ba ko kaka de ne ka men kaka ene ka wura nje wo ka akora ye obekọ kokuni pe wo nyina so ti emfa bufuo enya ade emom jimini enkom asase we so jimini ni hene jimini ntimi bie factory jimini ntimi nya adwuma bia ni sika kro ntimi nkora na so obi timi tena kam na sika e de ma ne so mfa nkom obi no e wo bag mu agya ne ka ma si fom ko akwa ka kire ni pan se yesi me mfa ade na ade ne wo yesi me gya ne ka mu na we jimini yes ma no eno nya refi dabra be jimi I would refuse say. Ah, yeah, you refi no. Let's say Jimmy na dey refuse ba.
Admin na there favor. So first Jesus ade nya na etumi bi etumi soma se enkoto biko. Ye kwa na ye koko bito biko. Go do asem to awe. Ora fi ho. So There say adwene bu. Aye adwuma, so adwene ye adwuma. Ade se adwuma we. Senchire adwuma, kimi ni ntimi nyew. Won study won. Wa adwene wo foma. Untimi nye. Untimi me ho. Because question be na akobusa. Adwene be na obenya de akobusa. Nti senchirefo bebere na o se be o magidi. Obi timi busa nkwahye akwahye bi a wo ye anase wo wo ti se me no ye program. Na se wo wadwen wo fom a na se wo busa nkwahye akwahye bi a na me mama madwena anye fast ya me kwa ko yi anu amam no mienu ina yakodam nya asem so ye benya asem entitem bia na o se ye mienu nyina yadwene mutumi ye dai ebie na ye ka asem no a asem bi wo wa se beje se wo de atam didi esi ano na wa kire mu ya mani party ase enti eno no eno nkire se obi aye obone na emmomu no obi betima didi atam A to Z wan ne betie on se nkrofo bebere tie masem akonfo bebere manfo ntie o masem enye se bia onim nyansa nasem obi ntie o asem na woka nyansa bia anim onya abotre nkire mu manipa ne ntie ase gigigigigigi no didi atem e bia asem ne asem pa we akwere se obedi atem ntie bia na dan de obeka asem pa o ntie se obi o ka no kore bia o sha se o twa ntro bia anyini demo bi o twa ntro saa na o sha se o ka no kore bia anyini so mo de bia setie tembia na papa ni wanim ase hawo bakura na on say asofofo bebere obi sofo bitimi ya don't ade we ba ya na ne so na me koma no so te ase ejene na chipa na emmomu no de asi wa abonten no de wo de ne sa na tie so te ase me metimi aka se me ye papa wa abonten esen wo mo me ne wo meti wo fi ada na wo ye ne sa se komo mo be mo na wo senka o mo di de na mo de wo mu ni se de wo tifie no me ne tifie no se na me ni ho sisi ye ya obetimi afa bibia e wo fie no mu bia de ahyaye ne ho na mmom hoho na ofura bonten no se ye ntimi amoa no wo wu a e de amoa na ye betimi anya firi no so ta se obi a onim me fie ha bia nim bia me ka asafo awo di se na bibi nti na mawu nda akora na wasom wo fie ha se wote ka ba kum de dada na ho obi no betimi anya firi ni nsem bosom kra nim se wo nwi a wa brɛ ne brɛ so mfa so no wodi na mmom obi a ofura bonten na wanya ha no mmom ne yɛso yɛtimi boa wo mu na yɛso obo mo ha no yɛ dɛ e de ma wo mu na akomadwuma na nkasa na yewo mu no bia na obi hwɛ me a me mai ebi wo ha pa efa sika fam no mintimi fam sika mmoa no enye se me mmoa no na mmom no bosom no de na efa ya no bosom na waka no wo sika na mmom opeso me na ni ye den se duru ba bi na kom ba obetimi aginam enti se wo wa kom tete afa hye otirim se enema mu be ye den ama wo eya wo bosom no na de wo fa sa process ni se bosom na amfa sa process ni ma untimi nkom da obi akom kan na sika wo fie bia na kom na ye basa anye ye minimma bia me no mo kwa akom tete ne yesoso wo mo so ene wo makom aye basa me se bi hia dwan kora na bosom timi kire dwa di dwan me mantam wo no makofa me kofa dwan we abusua amwa me ni busua ni otimi bua me wansi de firi me ma me so kwaka mabusua fo so obi na obua me wansi de wo makom mu 10 pesos kura bia nsi na omo nje ntumu an ntina na mo ye osana na de omo no so omko asore ena me de me fam na nya me ngwa because bosom na amfo amfa ma wani anya deni a die bia na obetima ye senka se bra santen ka kom beka ne ba nanka play mu kra nanka ye don beba for ma nanka na no so tete kana ya pon masika fo mo Ghana na akom nka mo ba akom ka sik ehia ni ba abusua na obi a how dem na bosom na beka ho na bosom na se do kwa kontete a wa mo wa fam me ma fam o ma fam papa se duru ba bi me master atapoku yankopon fa ne kransie ofrim se wo ye ko ba bi no wanyi atale se ya mame a na me nya atale nhye enso me kwa akom ne me kwa kontete so sika wo me ho na me yempa boa Satam me kwa komtete satam pa na ma ye adwuma wo na me save wo car bank create a branch na me 400 million on account so satam 21 years ni 400 million na nyesika keto enso na wo account so na me ye mpaboa enso akom ne kan within 3 months sika ni na hye me hu be e fa wow enso me famu na wo se ene se wo se me jai na me mpaboa because me mpaboa na me ho to bi tintin ade ya be so ye me am ebre sa so enso so me gina mu no enne me da so ye mpaboa na kam dazalo wanya somfa so mfa so aba so me de me bosom na ni me hwamo na me wo akurase
Saturday me be 10 to 12 years. Me hye come to my brother say me nya 30 years na masifia toka ebem. Nya 30 ni wo. Na ma nduru kura, ma ndu 30 years ni kura. 25 years. Na shase. Na shase. Na hu sa fade ananom de wafam awie nti abam. Nti e be sere obi wa community na ofam a ma on kase bra wo bra obi muware nti wo jai. Bosom na de wo fasa process nim. Se de be ya o ma sika ana ukom na sika ba obehu de o de be ye. Unim se obi a wa mere bia o yusu sika rough. Wa mere no nya ye. O yusu sika rough. Ba wo famu a bosom bla 10 million kura obehu de o de be ye. Me se me di 20 million bi pa na ma fa anya bibia bibia ye me. Na bibia ye me pa. Na mum. Aha. Na mum se me de boa obi a enhame. O metimi ko police station kwasara nkrofo. Bu a metimi tua 30 million ma yi obi. Bu a etie na sem no eye san bi na san na metimi tua sika na yi no. Na mum ko di bone dia waso twene ne wonni. Na mum nya bibia na papa bia na o se ya na ye de kamla to so. Me ye papa me fa kamla to so. Uko police station, ko de police station bibia me din da ho. Central nyina me din da ho. Uko mampontin a me din da ho. Nti ni se uko tam musika e ko ma obi na de camera to so no. Na nanu me na me ko mampontin, me hia papa bi be 65 years. Na sika ni me ho sika na me ho nya na 15 million. Na me ka che papa na se me to sapo. O ton sapo papa ko grapa nipa. Na me se me to sapo. E na me to sapo, se sapo se tentin ni nyina ye 60 cedis. E na half na 30 cedis. E na me to me se me tentin ni nyina 60 cedis. E na me man 15 million. Sapo 60 cedis na. O man 15. Yeah, 15 million. Sika na wo me ho na wo me ka mu na me de man. E na me de me number kan ho se me pese obeso na e ma ton biom. Time o waduri di metima aboa no ko pese nyankopon be frɛ no. So because 60 years ukoton sapo aden. Sapo. No just na ma ana na busua wan. Na afa ansa be nkomo foforo. Yes. Obetima ko wugura to baabi. Because oni fumpo. Ti me number na me twero ma na me ni di nkomo. So, ti sa na wi asete. Ti nya bibia, ti mesre yenu na ma konfo na omuye bibia na o de camera betoto so no. Baabi. E wa akomam. Papa ye wa akomam. Sa nya camera. Nya camera. Ena no misraw. Matia amiaba. Sa na koso aboan foforo. E bom pai. Ena ntina tembia na nanom so boa ma menya bi se de me betima boa foforo. Na me nsam sei no. On se wo hwa e te se A1. On se we ye E na we ye 1. Me la sem no. E ba be di hu nkomo. Amehwe me de no. Me me de anya A1 no. Problem ho. Obi a hyebre woni nsam. Abia. Obi a hyebre hye nsam. Obi a hyebre hye nsam. Da korebe ba na ya be. Ntina wo kwa ba bi a yes nyen hwe nsam. Yakopon do obi a hyebre hye nsam. Obi obenya 60 years ansa na oyeyi. Obi wo so onya sika be hye. Obi wo so obabu ankrofo onya yeyi. Ntini nyina na kabla bo ho nti o se ya kire di se wo fa sa nema no mu a wan fa nkohye wo. Ana no musha so wo ye ho abotre wo ye ho brede bia ebia so ba ho nchen so be nimde afiri wo se ya nkwane hia enya nimde ne sa na na abo aye ne dada atetena mo ya me mewu ntam a na ye me nkwane bia mate bia masantene o te wo nkwane su bi dia masantene okay se ba se mewu ntam a sa me 100 years me ntime ntwa se maybe ba ne se santene nkwa no a o se nyankopon de ma no wie na adwuma na se ye betoa so nkwa de ama ye ready obe tibi dia ma no me nkwa betwa so ama no na de atoa no de so ye timi di bi ma bi sa o titini ye enim ye betima ye ye betimi aye on se titi no de ntie ma ye bedi wo faade no kura no e bia mre na ekọ se mre ne nkọ ne mfa nso so a unim de ntie di ye wo faade o ji so kire mi on se ohini bi tena ase na wawo be se 10 na ne wo faase ni nua ba so wo ba ko pe ni nua ba ne wo ba ko pe e na ohene ne yare ye e na okọ ba bi se oku ne ba ko ansa na watimi atena ase ofre ne yire mu miensa ono ma wudu ni nyina o ka che obi ahwe papa wo be wu a ko ne ko wu na me de mentimi nkumi ba ye mane na watwe peso watwe mu be se 4 days e ko 5 days ohene ye tete e na ni nua ba besra no na watewa wo su no se obra na dai no se no so obra yen nyina ba bi na ka de asi bia kire me unua ba ne me fa bibia nsie me e na one ne ko nyina be no se unua ba me yale o na me ko ya o man konfo se je me nya obi o de ne nkwa be sesame asa na metema se unua ba se bla pa na we na wusu wo fa se wo ho ye de
Ko magiatum. Ose me nua ba wo ye sure. So magiatum. Aden. Me ko me de kwadu besoma wo fa ase se onfamra. Oba ko enti ko ba bi a wo ko ye no. Kire me ho. Na me mfa de ne nsoma akola no onfamra. Ena wo hini ko ye. No ne wonim se ne nua ba na daada. Wakotena wo twen ne wu. Ohwa na ne wo fa ase no e de kwadu ene ne ba se ofa ma ase me mfa mre o. Omo gi ya no mchi akola na ne ehye. Omde ne ya amamre na akola no. E de sesan. Ti papa ne ba ya obeto na konwa so. No friend ne yiri mu nyina na okache se mu ade amaye mu me babie ne ho a obeti medi made. Ye se me wo fa asefo. Oh. So, eno na ye asantefo moto a ema ofase akonwa e wa asanteme. Ti awofo no omutiri mu odin pa. Ono ma ne bagu obrei. E mo ni nua ba de onya abadaye. Enti ko ahemfo no ho bebere fi o mo ofase fo de tonton sase. Obekwa koton adi. Kasa nyame wo fase pa na ne wa. Wa kai mire bi ade a esi. Sarete. Enkomo de ye di akira ye nso ne nso se bere ne de ye adwuma nti o se ye so ye beda wa fo kasa bi kuro bi e fra o kajebi kanjebi o kan wa jabi na to aso eno ano no ante ne ye nya kanjebi na da fo ya to aso Nyansapo TV so enie ene de mo besi e wo ha se ne masen asre wo bio se wada o ma e ya wo ba ya subscribe to the channel ma yen na fe wa like wa share comment section wo so e ya wo dia ye da se ye mfa mu nsi kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa manda woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame